Yɛduru baabi a, yɛn ara na yɛma mmoa bi wɔ hɔ na ɛwɔ sɛ nipa bi boa yɛ a ɔmmoa yɛ. The last time mefiri Accra ɛreba Kumasi, ɛyɛ anadwo, mekɔfaa VIP bus. Mekɔ na mekɔtoo Beautiful wɔ hɔ. Me ne Beautiful na ɛforo bus no ɛbaa Kumasi. Nti yɛreba na yɛredi nkɔmmɔ. Ɛna ɔse Lewin retwa ne movie. Baeɛ no yɛbɛduru Kumasi no, ɔsii wɔ Anwonanga Junction. Ɛna me nso mesii wɔ hɔ. Nti ɔse ɔrekɔ ɛɛ Tafo, ɔse ɛhɔ na Lewin te. Twam akɔpɛ trɔtrɔ akɔ. Beautiful kɔfa trɔtrɔ. Yeah, ɔsɛ ɔkɔfa trɔtrɔ. Nti later ɛna GH page Rashad foɔ no kɔɔ Lewin set nso kɔyɛ interview wɔ hɔ. Oh, okay. Saa tɛm asɛ Lewin ne nkurɔfoɔ bi ɛyɛ asɛ beef beef. Nti ɔkɔ hɔ kɔyɛ interview. Beautiful ka sɛ tie o. Lewin buku flight ma no in and out. Ɔkɔ so a Lewin ma no 50 million. Wo so wo ba yi me no na full VIP bus. Ɛ o sunsun mi ka nokorɛ sunsun mi ka nokorɛ ayɛ mpɛ sɛ mi ka nokorɛ mɛ nyɛ adeɛ a mi yɛ ma Nyankopɔn nipa ka nokorɛ ne nipa hwɛ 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 mpanyinfoɔ tie o o de hype Lewin ebi so a Lewin ka sɛ kasaa ɛso wohu ne sɛ ebi a sisi a na wakɔ fam na Lewin ɛboa wɔn ma adwuma no akɔ so no o dabi Kumawood ɔho yɛ Kumawood actors na adwuma wi aboa yɛ papa. Ɛnka ne Lemonade Finance na na wode sɛnde sika ma w'abusuafoɔ wɔ Ghana no, ɛnnɛ yɛasesa yɛn din. Seesei yɛfrɛ yɛn Lemfi, aane, Lemfi. Enti sɛ wopɛ sɛ wosɛnde sika ma w'abusuafoɔ wɔ Ghana na wowɔ UK, US anaa Canada a, use Lemfi. Wobɛhunu Lemfi wɔ Google Play Store ne Apple App Store. Kae sɛ, edin no ne logo no nko ara na asesa, services no a na yɛ provide no deɛ ɛno ara na yɛda so de ma wo. Yɛwɔ the best exchange rate on the market, ɛyɛ free, ɛyɛ fast, ɛna ɛyɛ very secure. Enti kae sɛ, sɛ wohwehwɛ Lemonade Finance a, Seesei yɛfrɛ yɛn Lemfi. Once again we welcome you to Paulino Multimedia. Ɛnɛ nso yɛsɛ ahyia ɛba abɛdi nkɔmmɔ kakra. Me ne Sunsum Ahofadua the sexy man ahyia ɛba abɛdi nkɔmmɔ. Nsɛm kakra ba, nsɛm kakra ba nti ɛwɔ sɛ yɛhyia ne yɛdi nkɔmmɔ kakra sɛ ɛnɛ yɛhwɛ scene na ɛwɔ sɛ yɛma mo feel vibe no. Nti yɛatena ase na ɛsɛ yɛba abɛdi nkɔmmɔ. Sunsum bɔkɔ deɛ. Me nua mpakyɛw edi kan ma me wihye obi ansa na yɛatoa so. Ah okay. Mekyea me ankasa me nua baa Vivian Mensah. Vivian Mensah. A ɔwɔ US Atlanta. Atlanta oh, Georgia. Na wo no, wo sɛ wo slang eh Atlanta. Atlanta. Atlanta Georgia. Vivian Mensah ɛnɛ wo du birthday. Wo da m'akoma so sɛdeɛ wosi pɛ m'asɛm a me so mepɛ w'asɛm no. Ɛnɛ wo du birthday Vivian Mensah wɔ US Atlanta. Nyankopɔn nhyira Georgia. Nyankopɔn nyɛ wo kɛse. Awurade ma wo nkwa tenten. How a wosi support support ɔde support me no ɛyɛ soronko. Vivian Mensah wobɛnya 150 years. Wow. Daakye wobɛnyina ma wɔnom nyinaa atutu. Na wɔn mma aka sɛ ah yɛ maame Nyankopɔn ahyira no. Hɛ mese woyɛ dɛn wobɛnya 150 years. Vivian Mensah wɔ US Atlanta. Happy birthday I love you so much. Well Vivian happy birthday going out to you away from uh, Sunsum ɛne Paulina Multimedia yɛ ma happy birthday Nyankopɔn nhyira pa na Vivian Mensah wɔ Atlanta deɛ ɛsɛ America no no. America. America nti sɛ wɔ America na wɔ ɛyɛ Canada na wɔ UK na o send sika ɛde aba Ghana ɛyɛ Lemfi Lemfi previous na ɛyɛ Lemonade ɛnɛ Lemfi ɔmo aba ɔmo sɛ sɛ wo send sika nkoa woyɛ transfer de aba Ghana nko ara deɛ a, na wopɛ sɛ ɛyɛ fast, ɛyɛ convenient ɛma wo deɛ, ɛyɛ Lemfi. Na wo sɛnde a, code a wobɛ use ɛyɛ Paulino, Paulino, P-O-L-E-E-N-O, ɛno no yɛde kakra bɛka wo sika no ho ama wo, na wasɛnde na ayɛ kama pa de ama wo. Nti wowɔ US, UK, Canada a, wopɛ sɛ ɔsɛnde sika a, ɛɛ use Lemfi, na afei fa sɛnde, biribiara bɛyɛ kamakama, kunkurom na atom quick na wakɔ akɔyi w'adeɛ bɔkɔ. Nti Eh, yɛ wish you happy birthday na ɛsɛ eh, kakra nso nsu ama sunsun. Ɛnyɛ ɛnyɛ ɔde sika bɛfa hɔ ɛnyɛ ɔno ɔtaa yɛ ne momu ɛde ma mi. Okay. Yɛ ɛdi sɛ ɛsɛ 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 ɔde fa wate aseɛ wate aseɛ ɔbrɛ mi fon iPhone 13 ɔnfa nfa lɛnfa. Ɔnfa sika no nfa lɛnfa. Ɛnfa lɛnfa wate aseɛ ti fi ɛmɛ sa. One time one time. Well ɛnna yɛ hyɛ ba bɛ di nkɔmɔ nkɔmɔ a yɛ ba bɛ di no I think sɛ sunsun no the right person ɔsɛ de bi a mi ni di sa nkɔmɔ wei. Ɛ sunsun. Yeah. The last time um, Ɔbɔe Siki de bɛto dwa, ɔka nsɛm bebree. The same asɛm a Ɔbɔe Siki kaeɛ no, eh, Mr. Beautiful nso aba abɛka bi. Eh, ɔdi nkɔmmɔ bi on one of the radio stations ɛwɔ Cape Coast. Ɔse, sɛ woyɛ entertainer ɛwɔ Ghana hanom a, sika nim. Ɛyɛ um, Mr. Beautiful ɛna ɛkaa saa asɛm no. Ɔse woyɛ entertainer wɔ Ghana hanom a, sika nim. Sɛ wotwa sini, sɛ woto nnwom, sɛ woyɛ dɛn, Mr. Beautiful se sika ni saa deɛ nim. Aye. Nti ɛnɛ wo wɔ ha yi deɛ mebɛbusa wo, ɛyɛ ampa anaa sɛ ɛte sɛn? Mister Beautiful na ɛka saa. Ae, ɔno na ɛka, ɔse sɛ woyɛ entertainer. Mr Beautiful yi a yɛayɛ ne yɛ movie yɛ yi. Ɔsi sika nim. Kyerɛkyerɛ mu yie, woyɛ entertainer sɛ sɛ. Sɛ woyɛ obi ɛfa nsɛ bi a. Woyɛ actor. Woyɛ actor, woyɛ musician. Adeɛ bi a woyɛ a wode entertain nipa biara wɔ Ghana ha biara no, ɔsi sika nim ntua emu nyɛ dɛ. Okay, edi kan no, mekyia me fans ɛne m'adɔfoɔ. Yeah. Ɛna mede aseda ma Nyankopɔn, Otwa Agya no Nipɔn Nyankopɔn, ɛna maduru saa mpɛnpɛnsoɔ yi. Animuonyam a ɛkita me nyinaa, Nyankopɔn na ɔde saa animuonyam no akyɛ me. Nti aseda nka m'Awurade a ɔde me baa wiase a ɛnnɛ wama me nkwa tenten. Aseda nka Paulino Multimedia, yɛ fans a mohwɛ yɛ, ɛne Sunsum fans a mohwɛ me. Nyankopɔn nhyira mo. Da biara yɛ post video, wɔhwɛ. Wonam a na amanfoɔ, oh Charlie, your interview was nice, you know how to talk. Da biara saa so na mɛyɛ because me meyɛ obi a meyɛ justice. Me meka nokorɛ. Mentwa ntorɔ nkɔgye sika na menwu nkɔ bonsam gya mu. Mɛka nokorɛ na mawu na makɔ heaven. Ewiase Ghana hanom sɛ mahu sɛ obi a ɔka nokorɛ biara ne ɛsɛ wɔnyɛ. Mm-hmm. Da biara yɛpɛ sɛ nipa no yɛ bɔne koraa na ɛwɔ sɛ ɛsosɔ ne so. Mm-hmm. Dabi dabi saa nneɛma no atwam. Saa nneɛma no atwam. Ɛwɔ sɛ woka nokorɛ. Mr Beautiful yɛ obi a me respect no. Mm-hmm. Ɔba adwuma no mu gyaa me. Saa tɔn mi mi sɔrɔ mehwɛ concert party na Mr Beautiful na ɔyɛ concert party. Nti mede anidie kɛseɛ ma no. Ɛna ɔyɛ obi a ɔyɛ madamfo, ɔpɛ m'asɛm. Mister Beautiful pɛ m'asɛm, mehu no a, the way ɔsi ne me di agorɔ, sɛ ɔpanyin bi wɔ hɔ na ɔhyia abɔfra a, sɛdeɛ ɔsi ne di agorɔ no, asɛ ne team mate. So wate m'ase? Nti Mister Beautiful, ɛɛ, me respect wo. Ɛsɛ ɛnɛ deɛ bɔmbo no, ɛbɛkɔ ama wo. Because sɛbi sɛbi, asɛm na ɔka no, nyansa bi anim. Mister Beautiful. No, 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 no. Yɛwɔ asɛm bi wɔ hɔ, woyɛ panyin mu ne kwan sɛ wɔka. Sɛbi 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 Mr Beautiful ɛdeɛ na ɛma yɛnim Mr Beautiful. Sɛ sini na wotwa. Yes. Mhm. Ɛnyɛ movie a wode mu ho bɛwura mu a anaa nyɛ wo koraa no wo start with concept party. Mhm. Me me baa mu no ɛnyɛ straight movie na mbɛyɛyɛ. Mhm. Me master fɛn Ecolak sɛbi sɛbi wɔwu Nyankopɔn fa ne kɛ nsie yie. Yɛkɔ ɛnyɛ sɛbi sɛbi wɔ firi mu. Ɛyɛ concept party wɔde tetee me. Ɛyɛ concept party. Saa tam no wɔde me kɔ culture center yɛkɔyɛ meeting hɔ na mede hyɛ ɔbɔ asiki. Ɔbɔ asiki menim no almost 19 years or 20 years. Okay. Mehyia sɛ na ne tiri ho ayɛ white no saa na ɛteɛ. A ɔsɔre a ɔka nkwasasɛm wɔn pɛpɛpɛpɛ ne mu nka asɛm a nyansa wɔ mu. Mr Beautiful adwuma a anaasɛ talent a Nyankopɔn de maa wo no ɛne kwan sɛ ɔma talent no look ne down. Because obiara ka Mr Beautiful anaa obiara ka sunsum anaa obiara ka Dr. Likey anaa obiara ka Lewin a ɛgye ɛyɛ movie ne ebinom yɛ. Ghana ha so woyɛ movie a bɛka sɛ woyɛ entertainer woyɛ movie a bɛka sɛ woyɛ comedian sɛ wate aseɛ adwuma wɔ sɛbi sɛbi sɛ mema nwura mu a nka sɛbi sɛbi nka menim baabi a nka sɛ nka menam because me nwura adwuma wei mu no na sɛbi sɛbi nnipa pɛ m'asɛm so nnipa respect me saa because of this job nti ɛnɛ no ama nnipa bu me sɛbi sɛbi mentɔɔ kaa mentɔɔ fie mehyɛ n'ani sika puduo bi ɛda hɔ ɛso animonyam na manya wɔ into movie no ɛkyɛ obi a ɔwɔ thousand of billion da hɔ sɛ wate aseɛ nti wo mr beautiful ɛyɛ adwuma wei na aboa wo sɛbi sɛbi wokɔ yɛ campaign ma ndc nka wo nyɛ star bi a nka wokɔ anka mo mfiw wokɔ yɛ mahama onim sɛ woyɛ into movie onim sɛ woyɛ actor onim sɛ wo deɛ wowɔ tv so a woyɛ movie onim sɛ woyɛ celebrity nti ɔde wodi ne campaign anim a ɛbɛboa no ɛno nti na ɔfa wɔ sɛ sɛ wo ne papa no ɛyɛ too close. Ɔ Ghana ha no ɔho sɛ yɛpɛ adwuma ayɛ a yɛbrɛ yɛn ho ase yɛda fam yɛnya adwuma no wie a ne yɛma adwuma no hu sɛ mfasoɔ ni so concert adwuma concert adwuma sɛbi sɛbi wɔnyɛ sika koraa ɛtumi ma wonya animuonyam sɛ wobɛyɛ wobɛtwa sini a na woyɛ wobɛtwa sini a because ade na woyɛ no wobɛ tv so obi wɔ hɔnom a wɔ sika paa ɔpɛ wohu kɛkɛ Okay. Because of sɛ concert na wohwɛ wɔ TV so a n'ani gye. Mhm. Yɛ obi wɔ hɔnom ɔte wo sisi a ne maame awu, ne papa awu. Wɔnyɛ abusua biara. Ɛso wɔ sika pa sɛ bi a ɔte hɔ a na ne werɛ aho sɛ ah sika a manya yi nka maame ne papa wɔ me nkyɛn nka m'ani bɛgye. Nti sɛ ɔkɔ social media na bi ɔkɔhwɛ actor bi anaasɛ ɔkɔhwɛ comedian bi a ɛti ma n'ani gye. Ɛsi a me TikTok mete ha yi amanfoɔ tɛste me. Mekɔ TikTok a deɛ meyɛ no amanfoɔ ani gye kankan ne aburokyerefoɔ no. Nti wo Mr Beautiful sɛbi sɛbi sɛ wɔkura adwuma wia ma wɔnya sika Mr Beautiful wɔ sika kyɛ me. Mr Beautiful sɛ sika wɔnya wɔnya no wɔ sini mu because sɛ wɔnya me sini mu no yɛ ne da I don't think sɛ nkɔdɛ nko kɔhyɛ politics mu. Ana wɔfa no. Nti asɛm no a wɔka no I think sɛ sunsun sɛ wote n'ase yie deɛ a. Mɛnte n'ase na ɔka no sɛbi sɛbi nyansa nim ɔyɛ panyinmu ɔndwen nkɔ akyiri. Adwuma a wapagya wo deɛ, deɛ woyɛ sɛ obi ba into movie mu anaasɛ obi ba for acting mu a, ɔmba biom. Mm. Because sɛ sɛ obi kɔyɛ adwuma a, Adwuma no a ɔkɔyɛ sɛ bi ɔkɔyɛ sɛ ɔkɔpɛ animuonyam, ɔpere sɛ ne nsa bɛkɔ n'ano. Nti adwuma a wokɔyɛ na obi ka kyerɛ wo sɛ adwuma bi deɛ wokɔyɛ a wonnya hwee mfiri mu deɛ, ɔbɛgyae. Sɛbi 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 sɛbi, woyɛ saa na wosɛ obi chance. Ɛwɔ adwuma no mu. Wɔte sɛ ɛnyɛ hwɛ ɛdan yɛ gya kɔ asi. Ɛyɛ movie a ɔde ne wura mu ɛna ma no ɛnyɛ asi saa dan no. Kwaku Manu hwɛ sukuu a ɔpɛgya sii hɔ, sɛ dan a ɔpɛgya sii hɔ, ɛnyɛ dɛ dan kotoa, ɛyɛ ɔde ne ho wura movie mu na aboa no ma no atumi ayɛ saa agyapadeɛ no. Hwɛ Lewin, hwɛ sukuu a wasi. Na ne sɛ mehwɛ Dr. Like, mmea me nipa Dr. Like, aburokyire bus na yɛde ne picture abɔ ho. Nti nka nyɛ sini a nka ɔyɛ deɛ. Hwɛ Jackie Appiah, na no hwɛ Jackie Appiah, hwɛ fie bi obi ano. Ɛnyɛ into movie anka menyɛ sɛ sɛ nka saa agyapadeɛ nka ɔbɛtumi ayɛ. Ɔde movie na esi yɛ. Na nka ɔde deɛ yi. Ɛnyɛ sɛ bi a movie no wura mu a ebi a sɛbi sɛbi wobɛnya sika puduo bi. Ɛso ɛnam sɛ woyɛ stunt wotumi nya link bi wotumi obi tumi de business bi ba because of wo nti. Ɛno a sɛ mete hɔ ɛna company bi baeɛ. Company no baeɛ no wɔn wɔ America. Wɔn nso wɔn yɛ door to door wɔn yɛ shipping. Wɔn baeɛ no Sɛbi sɛbi sɛbi, meyɛ star nti na wɔde brɛ me sɛ menyɛ saa advert no ma wɔn. Megye kakra, ɛboa ma me nsa kɔ ma no. Ɛso nka nyɛ movie anka menyɛ sure sɛ nka saa contract no bɛbrɛ me sɛ me na menyɛ. Deɛ ne sɛ woka deɛ wopɛ sɛ ɔkyɛ sɛ sɛ bi a woyɛ entertainer sɛdeɛ wɔka no ɔwɔ sɛ woyɛ wo ho some way bi ansa na woanya sika anaasɛ wohyɛ ase wotwa sini na na sika ɛba ɛwɔ sɛ wosi position wo ho ansa na woanya sika Ɔn sɛ adwuma no mɛka sɛ biribiara no Nyankopɔn na ɛhyira ɛna Nyankopɔn nso hyira a wo so woka ho. Wo na ɛsɛ wokontro wo ho, wo na ɛsɛ wohu how wobɛsi apakagye wo ho, wo na ɛsɛ wohu how wobɛsi ayɛ. Sɛ wate aseɛ, me mesua no na magya mpɛ sɛ meyɛ sɛ mɛyɛ footballer. Ɛsɛ mɛwura acting no mu no aboa me. Ɛna obi yɛ wedding a ɔtumi frɛ me sɛ mɛyɛ MC. Mekɔ a wontumi mɛfa me kɛkɛ sɛ menkɔyɛ MC. Sɛbi sɛbi yɛwɔ nipa bi wɔ hɔ nom a wɔte hɔ nom a wɔnim kasa koraa kyɛn me. Ɛso ɔkɔfa saa nipa no obiara nim no. Ɛso ɔkɔfa me na sɛ ɔde me bɛyɛ a sɛ ɔkɔfa beautiful de beautiful bɛyɛ a. Wate aseɛ? Beautiful na memmɛ sɛ mɛka asɛm wei so mɛka. Ɔn hwɛ ayɛ a nipa ho yɛduru baabi a yaa ne yɛma mmoa bi wɔ hɔ ne ɛwɔ sɛ nipa bi boa yɛ a ɔmmoa yɛ. The last time the last time na mefiri Accra ɛba Kumasi. Ɛyɛ anadwo mekɔfaa VIP bus. Mekɔ na mekɔtoo Beautiful wɔ hɔ. Oh, VIP station. VIP station hɔ. Nti me ne Beautiful na ɛforo bus no ɛbaa Kumasi. Nti yɛba na yɛdi nkɔmmɔ. Ɛna ɔsɛ Lewin ɛretwa ne movie. Ɛyɛ ɛɛ na ɔtwa ɛɛ koko season ase baako bi. Sɛ agya agya bɔfo sɛ deɛ me kora mekɔtwaa bi. Nti ɔsɛ Lewin na ɔkɔyɛ n'adwuma. Yɛbaeɛ no yɛbɛduru Kumasi no ɔsi wɔ Anloga junction. Ɛna me nso mesi wɔ hɔ. Nti ɔsɛ ɔkɔ ɛɛ Tafo ɔsɛ hɔ na Lewin te. Nti ɔsɛ ɔretwam akɔpɛ trɔtrɔ akɔ. Beautiful kɔfa trɔtrɔ. Yeah ɔsɛ ɔkɔfa trɔtrɔ. Ah kaa bi a mehyia no. Kaa bɛyi. Kaa beautiful ba nka eh, Benz bi abɛsi hɔ twɛn na nka bɛfa no. Ɛyi abobo yɛ apragra kaa ba. Nti na mesɛ oh gya papa wei deɛ ka fa dropping. Me koraa meyɛ sɛ ebi a na sika ni ne ho. Nti meyɛ sɛ bia o na memfa drop na meda bi beautiful abrabɔ a beautiful abɔ me mu obi nkɔta. Okay. Beautiful sika wɔ ne ho obi wɔ hɔ nom obi ne house yɛ ne nneɛma. Sɛ wo na abɛfa drop ɔno obi a ɔmfa drop. Nti me ne nka na ɔyɛ sɛ obi gyina ha pɛ taxi. Anwonaka junction so sɛ wokɔ airport so abata sɛ wokɔ tafo a wobɛkorɔ so kwan no na wonya kaa wɔ hɔ. Nti me kwan no me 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 mehwɛ no sɛ saa tam na adeɛ nkyerɛ sɛ abɔ ahomakye 5 na sɛ mehwɛ no sɛ obiara nkɔgye ne phone. Wɔn sunsum yi woba Kumasi a menim akatafoɔ na menim niggas sɛ wate aseɛ. Ɔno deɛ ɔno nso de akra na wɔte ɔhyɛ n'anim Kumasi. Nti megyina hɔ ma no kɔfaa kaa. Nti later ɛna GH page Rashad. Na sɛ ɔkɔ Lewin set so no. Yes. Ɔfa trɔtrɔ na ɛkɔɔyɛ. Ɔka trɔtrɔ so ɔkɔfaa taxi. Wamfa dropping. Sɛ taxi na dropping. Ah, okay. Ɔfa drop nti mɛka sɛ dropping na ɔfaeɛ. Ɛso ahyɛ no nkɔmɔ yɛ asɛ ɔpɛ sɛ ɔhu sɛ ɔhɔ no bɛtumi anya bi asi so ame ah, na ɔfa bi wɔ hɔ kɔ ha so na asɛ town na adeɛ nkyeeɛ nti ɔfa taxi nti ɔkɔɔ lewin set no so no ɔkɔ gh page na ɔkɔɔ lewin set no so na gh page foɔ no kɔɔ lewin set no so kɔyɛ interview wɔ hɔ oh, saa tɔm asɛ lewin ne nkurɔfoɔ bi ɛyɛ asɛ beef beef mm. nti ɔkɔ hɔ kɔyɛ interview nti rashad kɔyɛ beautiful interview kɔɔ set no so ɔkɔyɛ beautiful interview mm-hmm. beautiful ka sɛ ɔreba ne were set no so no asɛ ɔyimpire asɛ ɔrebɔ ne were aba so ɔsɛ beautiful ho ɔde ne ho kɔhyɛ politics mu no ɛma ɛɛ kumasefoɔ no ɛɛ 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 asɛ wɔn de ne twa movie ane yɛn tɔ. Ɔsɛ Kumasi ano ɛyɛ NPP stronghold. Ɛna Kumasi de twa twi movie no. Nti ɔno no kɔyɛ campaign ma NDC na sɛ producers no wɔn pɛ sɛ wɔn kyerɛ sɛ wɔn na etwa movie a Kumasi foɔ ne ntɔ. Nti na ɛna na ma beautiful ɛyɛ suro kakra no. Nti Lewin na ase na nti Lewin yɛ sɛ ɔkyale ɔde ne start bi kakra nti mebɔ Lewin aba so ɛnna mebɔ Lewin aba so sɛ ɔyɛ saa nti Lewin God bless you I respect you a lot na mehyira wo Lewin God bless you. Ɛna beautiful sɛ tie o wosɔre a wogyina hɔ ka sɛ adwuma no sika nim woyɛ entertainer sika nim tie asɛm a woka deɛ woyɛ bɛn na obi gyina baabi a ɔde ne sika bɛhyɛ adwuma no mu asɛm a woka bɛn na obi gyina hɔ de sika bɛhyɛ adwuma hwɛ asɛm a meka yɛ o na hwɛ asɛm a wɔbɛka sɛ adwuma no wode ho hyɛ ma sika nim no beautiful sɛ Ɔba Lewin set no so no. Ɔba Lewin buku flight ma no in and out. Ofi Accra ɛba saa da na. Wɔsi wɔ ɔba Lewin set no so ɔbɛtwa Lewin movie a Lewin buku flight ma no in and out. Ɔkɔ so a Lewin ma no 50 million. Oh, okay. Five, mo ka sɛ ɛnyɛ gɛsi. 5,000. 5,000. Ɔsi Lewin ma no 5,000. Ɛsɛ buku flight ma in and out. Woso wo ba yi mɛ no na full VIP bus. Na saa time na ɔwɔ ne fa VIP bus no a ɔkɔɔ set no so kɔyɛ interview no na ɔno ka sɛ ɔreba no yɛma no flight. Yes. Meanwhile so ofa car na ɛbaeɛ. Mene wo na foro bus baeɛ. Wo sɛ Ronka junction wo sa fa taxi nka na ɔpɛ trɔtrɔ mpo na afo. Did you see this? Aso wo gyina hɔ ka sɛ wo gyina hɔ ka sɛ dabi mi ɔ sunsun mi ka no korɛ sunsun mi ka no korɛ ayɛ mi sɛ mi ka no korɛ mɛ nyɛ adeɛ a mi yɛ ma Nyankopɔn nipa ka no korɛ ɛnyɛ nipa hwɛ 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 mpanyinfoɔ tie o. Okay ne sɛ mo mo saa nkurɔfoɔ yi a yɛfrɛ mo sɛ stars yi ne mo a mo asɛ edu bi a mo dwa mo anum but ɛnyɛ saa na ɛteɛ. Me me nte saa me me nte saa sɛ dɔkono na mɛtɔ no kwan me nfɛle ɛyɛ me na me de me ho adeɛ bi a woyɛ a menhwɛ nipa Ghana ha no wodi deɛ nipa ɛka akyerɛ wo ha wommɔ bra ɛno sɛ da biara last minute wobɛhu sɛ ɛyɛ celebrities ebi te TV so sɛ sika ɛti wo Mr. Beautiful wogyina ka sɛ mu adwuma no sika ni mu no wososo hwɛ hwɛ asɛm a wɔka asɛm a wɔka so nyɛ nokorɛ na sɛ wode hype lewin ebi so a lewin ka sɛ ka saa ɛso wohu ne sɛ ebi a sisi a na wakɔ fam na lewin ɛboa wama adwuma no akɔ so no dabi wobɛka nka sɛ lewin ayɛ adeɛ wo sɛ bia sɛ mimi gyina ka sɛ lewin adeɛ sɛ ɔde beautiful ɛyɛ adwuma ka ne saa na mɛnka sɛ wobɔ buku flight ma wo sɛ wobɔ aforo vip bus nti woka sɛ wie na obi hwɛ wo interview na akyire wokɔ no akɔforo vip bus wopɛ sɛ nipa obu wɔ ne sɛ ma ne mu respect bɛ na pɛ sɛ nipa no de ma wo. Oh, okay. Onipa bi wɔ hɔ mo nka no koraa wobɛ social media because of trending na sɛ wɔka adeɛ wobɛnya attention na waka asɛm bɔ so adwuma Kumawood hɛ Kumawood wɔ ho yɛ Kumawood actors na adwuma wi aboa yɛ papa. Mo actors na aboa mo nyinaa na sɛ ebinom. Aboa yɛ papa. Aboa kasa ebinom. Na na sɛ me me kasa aboa yɛ enim ɔmo aboa ɔmo na enim ɔmo ɛmmoa ɔmo. Oh okay. Wata sɛ Kwaku Manu yɛ star. Lewin yɛ star, Dr. Like yɛ star, Akorɔbɛto yɛ star, Nana Ma Brown yɛ star. Wo deɛ wo deɛ Nana ma mo yi ɔmo firim because Kumawoodfoɔ no bebree naa ahyɛ da nkɔ sukuu. Bebree naa anhyɛ da nkɔ sukuu. Wo sɛ Ghana ha so wankɔ sukuu a sɛbi sɛbi abrabɔ na ɔbɔ no ɛyɛ a na emu ɔden kakra. Adwuma koraa wokɔpɛ koraa na sɛbi sɛbi ebi a wontumi ntua ɛyɛ den. Nti yɛn Kumawoodfoɔ no ɛyɛ adom bi na aso yɛ so. ɛyɛ favour bi nyankopɔn de ahyira yɛn ɛti kuma wodufoɔ no ɛwɔ sɛ adwuma no ɛwɔ sɛ ɛma obi ehu sɛ adwuma no aboa yɛ sɛbi sɛbi ɛnyɛ sɛ bi a wobɛsi dan anaa wobɛtɔ cars na wɔn sɛ adwuma no aboa wo animonyam a wɔyɛ wɔ adwuma no mu a wodidi ho kakra kakra nka ɛdidi daa na ɛyɛ o ɛdidi daa na ɛyɛ ɛnyɛ sɛ de bi a wopɛ sɛ wonya 2 billion wonya 3 billion ɛnyɛ sɛ obi frɛ wo na ɔde wo kɔ ayi ase kɔ na ɔma wo 1000 2000 3000 koraa na ɛboa sɛ wonya mc bi kɔ ya wode 5000 koraa na ɛboa obi te hɔ nom ɔyɛ adwuma yɛ month ɛba no 500 cedis wate aseɛ ɛno a sɛ mete hɔ yi obi frɛ me sɛ wɔdi ne birthday ɔbɛ sɛ meyɛ video wehye no meyɛ just a second ɔma me 500 cedis wow birthday no na nka wɔ nka wɔde me bɛyɛ no nka menyɛ dɛ ɛnyɛ concert ya na meyɛ yɛ a mɛnyɛ saa ɛnyɛ sɛ George Atlanta wagyina na o daba ɔno ɔyɛ obi a ɔpɛ m'asɛm ɔno ɔyɛ obi a mene ne nante akyɛ ɔno deɛ ɔyɛ mɛkfa ɔyɛ me nua baa wate aseɛ ɛsɛ sini na motwa no in all no ɛnyɛ sɛ wobɛkɔ set nko a anaa ebi a movie bɛba out na wɔ mu nko a na mmom ɛho nneɛma no koraa no wɔn ani da fam a ɛtumi boa ma wɔtumi nya sika mɛtia yi ma promote adonko adonko ba yɛ nneɛma adonko gyinaeɛ wo ne nkurɔfoɔ ntiatia mene me ntiatiafoɔ no ɛdi ka menyɛ star nka megye mic kwa sɛ mekɔ promote a nipa ntie ma pro me promote Joy Daddy for product bi agya ma promote da ɛnsa bi atenka yɛ wɔ amanfoɔ ɔmo yɛ drink a ɔmo frɛ sunsum na mekita mic na me ntiatiafoɔ yi kam ne nam kurom a amanfoɔ ani kɔ product no so. Sɛ wate aseɛ? Obi yɛ wedding kwa na ɔfrɛ m na menim ntiatiafoɔ yi kɔ a, yɛma hɔ yɛ dɛ. Mm, Sisu me ba o. Ɔse adwuma no entertainer as being an entertainer in Ghana no sika nim. And amanfo bi ama yɛhu sɛ ɛyɛ ampa so because yɛhu stars bebree a nkanka ne sinifoɔ no ɔma ba abɔnten abɛbɛge ebi ho yɛkɔkyɛ wɔn nneɛma biribi a wɔn da koraa no ɛho ɔden wate ase nti sɛ asɛm a beautiful ka no Me bi deɛ me ne no yɛ adwene. Ɛne ne nyɛ adwene. Nti sɛ nneɛma bi na ɛwɔ sɛ mode bɛgu akwan mu a. Tie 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 tie. Wobɛtumi aka asɛm no. Ɛso ka no in a way sɛ aboa binom na amboa binom. Mhm, ebi te sɛ ɔno no side no okay. Ɔno kɔ de aboa no, ɔno ɔnyɛ nkɔsasɛm no, ɔno de aboa no. Ɔno bi gyefo kɔhɛ dan a wasi. Kɔhɛ dan a wasi. NDC odi akyire ɛna maa ne. Na NDC no wowɔ me wura mu na ma yɛ star nka yɛbɛpere sɛ bɛdi NDC anim. Wo wo nye entertainer nka yɛbɛkyerɛ sɛ bɛdi NDC anim. Ɔmo ka sɛ ɔkyɛ politician nyɛ sɛ wokɔ yɛ ne afa wo kɛkɛ o. Yɛhwɛ followers yɛdi w'akyi woyɛ star na wokɔ a anaasɛ woyɛ entertainer yɛhwɛ nipa yɛdi w'akyi asɛ yɛn mu adi anim. Kɔ politics yɛmfa nni agorɔ. Nipa no pere president wɔanya a ate sɛ 4 years later. Ɛti nyɛ sɛ wosɔre ano akɔ sɛ momfa me nyɛ campaign. Eti ka wɔn wura movie mu anaasɛ wonyɛ entertainer ama wɔn angye din anka aka sɛ nka abɛgye anim. Ɛnɛ beautiful ne Mahama beautiful tumi frɛ Mahama straight up. Beautiful tumi frɛ Mahama ma ne peke. Ɛnɛ ka wonyɛ movie mu anaasɛ nyɛ entertainer na nkɔpɔn de adum wei kyɛn wa nka nko nim wɔ he. Ɔmo sɛ sika nim but this time so hwɛ a yɛwɔ obi sɛ Dr. Likey ɔne ne nkwadaa tumi tu kwan na wɔn akɔ na wɔn aba ebi na wei kɔ na wei na wɔn ba sika nim ɛna wɔn yɛ saa de ayɛ competition bi ama yɛaka sɛ oh ɛɛ wei squad kɔ ntumi anfa wei antu kwan wei ba wei squad otumi de wei mu tu kwan ɛ ɛ like sɛ mi nti aseɛ. Ɔn sɛ ɛyɛ favour. Okay. Ɛyɛ favour. Mm -hmm. Yɛwɔ yɛwɔ obi wɔ hɔ nom ade nante a o favour tumi pie. Oh, okay. Dr. Likey, menim Dr. Likey nyɛ nnɛ. Mm-hmm. Dr. Likey baa movie mu akyɛ. Mm-hmm. Menim nyɛ nnɛ. Mm-hmm. Sɛ wate aseɛ. Mɛka sɛ nnɛ paa na ne shine apue. Ama tu nura, yɛsɛ na ɔtɔn fried rice wɔ Ashtown. Ee saa, Polino. Yɛ ɔbate ama tu nura. Oh, Polino baby girl. Ama tu nura ne yɛsɛ ɔtɔn fried rice. Saa tam a na ɔtɔn fried rice no ɔnfa ne ho mmɛhyɛ movie mu no, wɔtumi kɔ aburokyire. Daabi. Ɛnyɛ biribiara na ɛyɛ sika o. Yɛwɔ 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 animuonyam bi wɔ hɔ na wonya a, fa sikasɛm to nkyɛn. Sika de obiara pɛ sika. Ɛso sika amma a, yɛwɔ animuonyam bi wɔ hɔ na wonya na wada Awurade ase. Time a na ɔtɔ fried rice no, ama tu na abusuan sɛ ɔtumi kɔ aburokyire. Ɛso ɔne Dr. Like mu bɛnam yɛ, ɔne Kyenkyen Atwa mu bɛnam, ɔne ne wura ne ho wura movie mu no, ɛnyɛ sɛ wakɔ aburokyire aba. Ɔdan sɛ ɔkɔ he, Germany anasɛ ɔkɔ France, asan akɔ Dubai. Asan akɔ Dubai. Ɛyɛ movie yɛ kɔ ɛyi yɛ entertainment bɔ ɔde ne wura ma na aboa no. Kyekyeku yɛ ɔnam hɔ yi. Kyekyeku akɔ sukuu ma nkɔ sukuu. Ne sukuu no ɔkɔ ɛno anfa ne ho mewura movie nkɔ bɛtumi atu kwan. Ɛsɛ ɔde ne ho bɛka Dr. Like ho no ɛnɛ watu kwan. 39 40 mu nyinaa wɔn de wɔn ho bɛbɔ Dr. Like ɛnɛ wɔn atu kwan. Ɛso ɛso meyɛ sure sɛ 39 40 Kyekyeku ɛ Kyekyeku wɔn nkɔ Legon. Meyɛ sure sɛ SS na wɔn awie. Adi sɛ wɔn gya movie ne ntoɔ na wɔn wɔn ntoa sukuu no so. Na sɛ yɛatɔ ɛbɛkaa sɛ wɔwie ss wɔn nso wɔntoa so nkɔ sukuu wɔsɛ masa momfa sukuu no nto nkyɛn ɛnom toɔ no ma no sika sika na obi yɛ pere te sukuu sɛm koraa deɛ ɔnyɛ ready sɛ ɔbɛtoa so momfa nto nkyɛn ɛnyɛ nom toɔ no ne ho ahyɛ mu aboa no ma ne nsa kɔ n'ano wɔtutu kwan sɛ ɔhu ade nti na ɔnya ntoɔ no nkɔ sukuu Deɛ meka sɛ nyansa wɔ mu. Nti adeɛ adwuma bi a wode ho bɛhyɛm biara no, wode ho hyɛm a na wayɛ ne ho ayɛ ne yie. Beautiful no a woka no sɛbi sɛbi adwuma no aboa wo. Nka woyɛ obi a nka adwuma no ammoa wo a nka nyɛ deɛ wobɛgye kɔ ɛden kɔ na ɛsɛ woka saa asɛm no. Abiebie dɔɔso ama. Abiebie pono bebree ama wo. Beautiful asi fie, wɔ fie, memene fie. Okay. Mɛka sɛ beautiful wura adwuma no mu gyaa me. Ɛso owura mu no, na ɔyɛ concert party concert party na ahyɛ da ahete no mɔ me me wura sini mu no mɛka sɛ movie na me me wura mu no me me bɛyɛ style gya beautiful na ɔwɔ hɔ me bɛto no wɔ hɔ ɛso atam na ɔyɛ concert party na ɔtwa movie no na ɛnyɛ movie biara ɛso so so no me me wura mu no me me bɛnya movie no stardom no later ɛna ɔno nso miracle film sɛ miracle film de ne ba yɛ ɔde ne twa mu na ahete na mewɔ hɔ miracle film ɛsɛ ɔbɛ adwuma no mu gya mi ɔbɛ adwuma no almost almost 15 years 20 years kwansa meme ba adwuma no sɛ wobɛtumi de kan kom na ebi a wonya mu emu stardom no obɛtumi aba nia na ɔbɛnya later na ɔso wode aba ɛno no mehu a mede respect ma nkɔso woyɛ panyin wɔ adwuma no mu saa tam na ɔmo ɔmo yɛ concert party na ɔtwa mu nso movie na ɔtwa no akɔ sɛ ɛnyɛ movie bi a ɛkɔ baabi a. Yɛwɔ hɔ na miracle phones kɔfa ne baayɛ a ɔne ne bɛtwitwa a wɔte aseɛ ɛma ɔpagyaeɛ. Nti adwuma no deɛ mɛka sɛ wowɔ mu a mɛnsɛe no. Obiara ne ne chance. Obiara ne ne chance. Beautiful ehia no. Nti mi kɔla na osi yɛ kura na o sɛ beautiful a ne nkosi yɛ sɛ nkɔfa drop a ɔka sɛ mi kɔ gyina fam na ɛmu anwa. Beautiful wotu o sɛbi sɛbi wɔ sika kyɛn mi. Yɛ kɔ yɛ kɔ twa yɛ kɔ twa ticket VIP ticket no. Otwa yɛ ka ne sisa 10 cedi ɔgye yɛ mi mi ɛka mi sisa so mi de kyɛ wɔn. Na sunsun na na sɛ ɛyɛ ɛyɛ ne sika ɛni kɔ fa nkyɛn. Obiara ne life ɛsɛ wiase no wo maa Nyankopɔn so ma. Sɛ baabi a na ɔsɛ. Na superstar te sɛ. Obi a ɔne ne ba na wagyina fa ɛ ɔpɛ trɔtrɔ de akɔ deɛ ne tɛnsi de sɛ ɔsɛ ɔgye. Nti ɔyɛ pɛpɛɛ. Oni sika. O sika. Oni sika. Wɔn sɛ beautiful ni sika. O sika. Mr Beautiful nso ni sika. Nana beautiful sika dada account mi yɛ kyɛ mu mmiɛnsa koraa mi nya kɔta. Ana obi na account so akyerɛ. Nana adwuma ne nyinaa yɛ wɔm yɛ wɔm yɛ wɔm a yɛ wɔm a yɛ hu sɛ ɔwɔ mu deɛ. God has given them something. Ne sɛ Nyankopɔn akyi na so ebi ebi deda bi akyi. Ebi deda bi akyi. Yɛn kasa watoma se. Paa George, Paa George akɔkora yi ɔsɛ ɔwɔ 80 something years ɔkɔ 90 years. Ɔba mu mu jazz. Lewin bɛto sɛ sɛ Lewin ɛnyɛ sika kyɛn no. Kwaku ma no mu nyinaa bɛto Paa George. Ɛyɛ nyinaa yɛbɛto no. Ɛsɛ ne kwaku ma no wɔ sika kyɛn Paa George. So wate aseɛ. Nti adwuma no deɛ ɛyɛ by chance. Mɛka sɛ concert no deɛ mfasoɔ wɔ so. Ɛno nti na da bia Nigeriafoɔ no kɔ n'anim, ɔ Nigeriafoɔ no kɔ wɔn anim kyɛn no. Nigeriafoɔ wɔn yɛ concert, wɔn hɛ comedianfoɔ no wɔn wɔ sika papa. Ghana ha na asɛ yɛn yɛn bu yɛn nneɛma. Ghana ha yɛn bu yɛn nneɛma. Ti sɛ beautiful yɛ yi, ɛbɛn na business man bi de ne ho ne sika bɛ wura concert mu. Deɛ business man bi tí ɔbɛyɛ no no ɔde sika bɛ wura entertainer no mu. But deɛ woyɛ no pɛ sɛ ɔkyekyɛ sika no mu because wokɔ ara a woyɛ a na nso wonya sika na producer no ɔne bɛnya sika. Mm, because ɔde sika bɛhyɛ wo mu a o nya attractive ɛbɛyɛ dɛ na ɔde sika bɛhyɛ wo mu. Nigeriafoɔ no wɔn pagya wɔn adwuma no obi te hɔ nom a Nigeriafoɔ no ade ma wɔn nya sika ɛyɛ contract ɛne advert ɛne saa nneɛma nneɛma no so wate aseɛ yɛ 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 nansi mehwɛ ɛ comedian bi wɔ Nigeria wɔbɔ ne show ɔfɛlɛ stadium ɔyɛ comedian kɛkɛ ɔbɛkasa wɔn nipa asere o. Ɔno nko ntwa movie o, ɔyɛ just comedian. Ɔnyɛ musician nso so. Kasa na ɔbɛ kasa kɛkɛ no. Yes, nti yɛ adwuma no, yɛn bu yɛ adwuma no, yɛn value yɛ adwuma no. Mm. Ne sɛ deɛ ɔka yi deɛ, te sɛ wobɛka sɛ woyɛ Ghana entertainment entertainer wɔ Ghana ɛnyɛ attractive. Nti sɛ investor ne te hɔ no ma sɛ ah na even koraa na sɛ that means mede me sika bɛhyɛ mu ɛnyɛ attractive wɔ Ghana deɛ mɛdɛ anya me sika ba. Nti ɔwɔ sɛ mo nso sa mo ano kasa ne mo nkɔmmɔdie ne how a mo si branding. Na sɛ social media yɛ kasa by heart by heart. Mm. Social media no yɛ kasa baa baa agya kuo dan wasi na yɛ ayɛ nkurɔfoɔ no bi ka ɛna agya kuo na politics wo ne wo nua yɛ adwuma agya kuo ba agya kuo yɛ legend agya kuo esi esi yɛyɛ statue ma no na agya kuo abɔ abira wie wɔ sɛ ɛɛ dɛn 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 ɛyɛ politics agya kuo wura movie man kɔ ɔbɛtumi anya chance akɔ politics. Bisa saa asɛm yi sɛ yɛsɛ obi wɔ hɔnom a mo ebi amfa sɛ sunsum ɛɛ wo ne bɔ ebi a wo ne wo management anaa wo ne wo team wo manager ne wɔn a wɔka ho wotu kwan womfa wɔn nkɔ wotu kwan womfa wɔn nkɔ na afei wɔn bo afu obi nso wɔ hɔnom a otu kwan a ɔne ne nkurɔfoɔ nyinaa kɔ ɛyɛ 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 sɛ woyɛ as an artist na wobɛtu kwan na wode nkurɔfoɔ di w'akyi nyinaa bɛde ɔde wɔn atu kwan na matu kwan da nti ɔsɛ mema wei so kɔ bi mema wei kɔ bi mema wei kɔ bi because artist bi bɛka sɛ ɔno ɔnyɛ saa deɛ no because sɛ ɔbɛtam sika de wakɔ anaa ɔbɛ ɔbɛma wo di sika akɔ abɛkyina wasan aba deɛ ehu sɛ ɛyɛ ka. Edipɛne contract na ɛba no ɛyɛ contract na ɛba no ɛna ɛbɛkyerɛ sɛ nipa tare nipa tu betumi aba wate ase contract na ɛba ɛna de bi ɛma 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 kumase kumase yɛ artist ne ɛwɔ ha no mɛka sɛ musician fo de bi ɛmi di wɔn atam kumase musicians fo na ɛwɔ ha no bebree naa yɛ ɛyɛ ɛyɛ lazy. Wɔn ni marketing strategy. Sɛ wote wɔ yi na wobɔ show wɔ bo ase. Mhm. Na show na wɔbɔ no bi a wogye 50 cedis, 100 cedis. Mhm. Na wafrɛ musician bi wɔ artist bi wɔ ase bi a wafrɛ yɛ atɔ ana wafrɛ ɛɛ ɔsɛ kurom sikani YP. Mhm. Na YP bɔ ɔno nko asesɛ nipa 10 di n'akyi. Wɔn bɔ ɔbɛgye hotel ama obiara. Wɔn wɔn bɛsɛ didi. Wɔn nko abɛsɛ atɔ fuel. Nti wɔn wie na wɔn koraa no wɔn nko aho kakra na yɛ 500 million. Na show na abɔ no sɛ na abɛnya. Na nipa no wɔ America na ɔde wobɔ show na ɔse bra na ebi a wokora ho nkɔkora wagye bɛyɛ 500 million wagye bɛyɛ 300 million. Na wɔkɔ asesɛ nipa 4 5. Wasɛ atwam plane ticket in and out. Sɛ na ɔbɛnya. Nti adeɛ bi wɔ ha wo artist na ɛsɛ wodwen. O taale taale ma me ngu mu ɔmo sɛ de de bi a ɔmo bɛfrɛ me. Nti mekɔ a me me sɛ ofiri me show a bi a yɛ nipa tu pɛ. Ɛyɛ me driver ɛne me bodyguard. Yɛ nipa mmiɛnsa pɛ. Yɛba koraa no a mɛgye dan tu pɛ. Me mɛda baako mu. Me driver ne bodyguard nso bɛda baako mu. Wo bodyguard? Yeah. Ɛne tena wo nso bodyguard? Ɔyɛ adwuma na akɔ ɛsɛ ɔkɔ bi a fans no bɛtu agu so. Ɛsɛ onya bodyguard bi a ɔbɛ guide wo. Sɛ fans no bi wɔn ho a ha wɔn si ayɛ wo no. Wɔn nyɛ obi a ɔbɛyɛ yi a wate ase. Ɛna wiase da wɔn nam ɛsɛ protect wo ho. Sɛ wate ase. Artist bi ɛsɛ onya bodyguard. Ti bodyguard wɔn na ɔtwa ne ka. O ebi yɛ m'adamfofoɔ a wɔnyɛ me hwee. Mewɔ sogyafoɔ wɔ hɔ nom a mekɔ program a sogyani tumi di m'akyi. Obetumi adi m'akyi, ɔnhyɛ sogya ataade, ɔhyɛ fie ataade, so ɔyɛ sogyani na ne pistol hyɛ ne ho. Sɛ wate aseɛ? Yɛwɔ lot of friends a wɔbɔ yɛn ho ban. Ɛna mewɔ boys boys nso wɔ hɔ nom, wɔn nso yɛ fit a wonam a wɔbɛtumi adi w'akyi aprotect wo. Sɛ wate aseɛ? Wate aseɛ? Ebi wɔ koraa mekɔ show bi wɔ ha, yɛtu show bi wɔ koraa me nko metumi kɔ. Nti wo nso ɛsɛ wo protect nipa no a wɔde wo kɔbɔ show no sɛdeɛ ɔno nso bɛnya ne sika sɛ next time bia no wɔbɔ show a wɔbɛtumi asa afrɛ wo na mo kɔ na mo yɛ nipa tɛn adɛn. na sɛ wɔn a wɔtu kwan na wɔn mfa eh, artist ne bi nkɔ no ɛna ne nyɛ ah, nipa nankasa bɛtɛ bi a contract ne nneɛma ɛwɔ mu no ntia ɛkyɛ sɛ bi a ɔnko ara na ehia o. Yes sɛ bi a wopɛ sɛ wo nipa no kɔ bi a wotumi ne nipa no kana wo ma sɔɔto nipa no kakra wɔsɛ obi a yɛpɛ sɛ nipa sum ahyehyɛ mu nti wei deɛ yɛsrɛ wo plane ticket no fa half na me nso mefa half ɛtumi boa no ɔbɛte ase ɔbɛte ase wobɛtumi naka so wate aseɛ ɛnyɛ kyenkyerɛ twan sɛ wotu kwan a wobɛsesa wo wo production foɔ nyina di w'akyi woyɛ saa wobɔ nipa no ka next time ɔmfrɛ wo show biam nti adwuma wɔ nyɛ ɛyɛ nyansa wobɛtumi akɔ obi show ɔde yɛ baako pɛ next time ɔmfrɛ wo biam na ɛyɛ dɛ na artist wo nko ara wokɔbɔ show a wo nko ara wotumi kɔ Ɛno no so wokɔ a, wo ne wɔn bɛka sɛ bi a mepɛ sɛ mebɔ mo ka. Meba a, mo na ɛsɛ mo product bodyguard ma me. Ah, okay. Me me ba mo DJ. Yes. Abra wo nso wɔ DJ a wɔne ne te a. Wɔ DJ. Wɔ wɔ manager a wɔne ne te a. Wɔne ne ka na sɛ nyɛ sɛ wɔn nko abɛkɔ a, ɛyɛ contract. Ɛwɔ sɛ wɔne wɔn sign sɛ meba a, ɛwɔ sɛ menya DJ baako na menya bodyguard baako. Wɔn protect me sɛ mefiri hɔnom. Nti ɛka ho. Sɛ wokɔ ne biribi kɔyɛ wɔ a contract no mu no wode kɔ court a ɛbɛhwɛ na ɛyi bi a ɛwɔ sɛ yɛde ma bi ɛsɛ yɛde ma wo. Deɛ meka so wate mase. Saa na ɛteɛ. Sɛ adwuma wei no ɛyɛ nyansa. Deɛ nti a wɔkasa nsɛ because at times amanfoɔ tae ka sɛ o oh, ɛɛ nipa no otu kwan de bi ɔkɔ ɔno nko ara na ɛkɔ menim ɛɛ guy bi a ɔne ne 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 artist nya problem because na guy no yɛ DJ mm. artist no nya show ɔwɔ sɛ nka DJ wama DJ na nkɔ bi na ɔkɔfa abɔntensoni na wagye ɔno abɔntensoni ne sika ɛde na hyɛ trip no mu de ne kɔ na DJ no wɔ ɛno ana depende obi wɔ hɔ nom a ne ti mu na ɛden mhm. chance wɔ hɔ sɛ sɛ ɔde wokɔ ɔmfa wo nkɔ mhm. obi wɔ hɔ so a ɔkɔ no wɔne deɛ ɔde contract na ba ka sɛ kyale wo ba no sɛ ɔfo obi hyɛ mu na ɔntua sika na memfa ne mmerɛ bi na me nso menya kakra na nte me ka so mhm. sɛ akɔntuo deɛ saa na teɛ wokɔ a wotumi ne obi ka nipa tu wɔn sɛ wɔmɛkɔ na wagye wɔn sika na wɔde ama nipa no na wɔde wɔn ahyɛ mu sɛ wate aseɛ nti ɛyɛ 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 how a wobɛsi ne nipa no akasa mhm. Ɛyɛ ha a wobɛsi ne nipa no community na wobɛhu sɛ sei anaasɛ sei. Obi wɔ hɔ nso so a chance wɔ hɔ no ma obɛtumi ne artist no akɔ. Ɛyɛ ne tirim na ɛden. Ɔpɛ sɛ da bi ɔno nko ara kɔba na yɛhu sɛ ɔno nko ara na ɛkɔ. Asɛ madamfo bi a m'ani tua no. Ne manager ne manager no pɛ n'asɛm paa obɛtumi ne manager no akɔ. Nipa no ɔfrɛ no program no ɔyɛ big man. A wɔde nipa tu kura ka ne ho a nipa no ɛha no. Ɛso ne tirim na ɛden na wamfa ɔma ankɔ. Ɛnto na times ana nipa no bebree ɔmo ka sɛ ɛɛ na wodi n'akyi saa de bi otu kwan mfa wo nkɔ wodi n'akyi saa de bi otu kwan mfa wo nkɔ na wodi n'akyi yɛ dɛn na yɛ sɛ ayɛ nsɛm pii most of the time na na yɛ arrangement between the organizers and the artists yeah. because mimi nyi ni sɛ artist nko a betumi ka sɛ meba bɛbɔ show na osusu wɔ manager yeah. at least anyɛ hwee koraa na yɛ wɔ manager mebɔ ana anyɛ hwee koraa so should be your manager vip bus na sɛ wafuru player ɛne yɛ wawa sɛm saa so na beautiful kan sɛbi sɛbi wankasa yɛ ɔyɛ panimu adwuma no ɔbaa mu gyaeɛ yɛde respect ma no kasa bi hɔ ma ne nka Kasa bi wɔ hɔ no ɔma no nka. Baabi a mehu no sɛ obi wɔ hɔ no, ɔhu sɛ seesei ara no, yɛnhyɛ da mfa no nyɛ adwuma no nti na bi a ɔpɛ sɛ ɔsɛe adwuma no. Obi wɔ hɔ saa. Na adwuma no asɛe wie nti obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Ɛha, obiara yɛ deɛ ɔpɛ. Adwuma nso biribiara bɛtumi asi, ɛbɛtumi asa apagya. Oh, okay. Biribiara bɛtumi asi. Okay. Biribiara bɛtumi asi. Adwuma deɛ adwuma a woyɛ deɛ mengu adwuma no. Biribiara bɛtumi atɛn no. Ɛyɛ season. Nti sɛ wogu adwuma no asɛ adwuma no pagya, obiara ni hɔ ɔbɛfrɛ wo. Fantastic. Fantastic. Yɛde beautiful, beautiful. In fact, wankasa yie, me respect no. Ɔntwe nsan. Nti wopɛ sɛ nkɔma ka sɛ ɔfa ɔfa VIP ɛna ɔka sɛ ɔtwa. Na ɔka saa deɛ me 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 sɛ me sɛ me ne mo kasa wakasa sɛ mekɔ Accra. Accra me kɔ yi. Ka me kɔ ayɛ ɔfa flight. Nka me kɔ yi ka me fa me fa bus. Ɛso business na me kɔ nipa nsɛ me nduru hɔ ntɛm nti me fa flight. Oh, okay. Edipɛni business a ɔkɔyɛ. Edipɛni business a wokɔyɛ. Because me kɔ nka me fa bus. Ɛso nipa no sɛ ohia me agent. Nti ɛwɔ sɛ me fa flight. Nti me na me tua me sika fa flight. Because deɛ me kɔ nso hia me. Wow, yɛne sunsum ahofadua ɛna ɛbɛtwetwe nkɔmmɔ na nkɔmmɔ no tumi sɛ ɛɛ deɛ ehia yɛ no na yɛbɛdi ho nkɔmmɔ concerning deɛ Mr Beautiful ɛbɛka sɛ woyɛ entertainer in Ghana it doesn't pay kapre nim sɛ woyɛ star anaasɛ wagye wo din wɔ Ghana na woyɛ entertainer hwee nim ɔsɛ biribiara nim because structures nneɛma bi wɔ sɛ de gugu akwan mu don't you think sɛ ɔsɛ yɛyɛ nneɛma bi anka wobɛyɛ star anaasɛ wobɛyɛ celebrity sɛnea okay wobɛgye wo din wɔ Ghana entertainer yɛhyehyɛ nneɛma bi gu hɔ ma mo sɛnea nka sogyani kɔ pension a yɛnyɛ biribi ma no polisi ni kɔ pension yɛnyɛ biribi ma no na nka aban no ɛnni mu wɔn wate aseɛ yɛnhyehyɛ biribi ma mo nti ka woba saa sector no pɛ na nneɛma gu hɔnom a ɛyɛ aban na ɛyɛ biribi ama nti bia mbɛyɛ biara no aban no nso bɛnya mfasoɔ bi afiri mu so na nka tumi aboa. America ne Ghana nyɛ pɛ wɔn de yɛ Ghana fo yɛ Africa fo wɔn de mu situation yɛ wom mm, wate aseɛ na nse ɛyi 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 kumawudufoɔ yi sɛ bɛkyɛ sɛ aban abere sika ɛsɛ yɛba yɛ nipa one two bi na ɛkyɛ di wɔn hyɛ di wie kora na ɛte yɛ wate aseɛ okay ɛɛ ɛna na ano na meme ɛyi ɛyi mama kali ɛna ɛka sɛ sika no bɛsi ɛyi na ɛyi na aso matilda na aso ɛbaa yɛ ante ho asɛm nti me no me me ti obi na me nim deɛ ɔna ɛka me nya me nka sɛ matilda gye sika mama kali na ɛka ɛna ɔno nso na ɔne no kɔyɛ campaign ma npp nti ɔmo mmienu asɛm nti me me no maa dwen hwɛ hɔ me me pere deɛ me me die me ntwɛn aban sika wode ɔne aban aban wote adeɛ woyɛ wonim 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 koraa na wontumi nka sɛ ɔboa wo ɛtumi hyia minister ɛtumi hyia obiara dwen deɛ wobɛyɛ a wobɛdidi mm-hmm. nti Ghana ha no deɛ woka sɛ wode w'ani to panin bi so a woanhwɛ a wobɛbɔ ka mm-hmm. nti try sɛ wo a woyɛ w'adwuma no wobɛyɛ ne yie na wo nsa akɔ ano mɛmfa w'ani nto obi so wonim Ghana situation wɔ mu woyɛ ade pa koraa yɛ mmoa wo woyɛ ade pa koraa na obi te hɔ nom ɔwɔ sika obɛtumi de aboa no ɔmfa nsɔpɔto wo Mm, because ɛnyɛ attractive. Yes. Well, yɛne sunsun ahofadua ɛna ɛbɛtena ha yɛdi nkɔmmɔ kakra. Well, yaw na yɛkɔ no wɔ biribi abɛsa aka na. Yɛbɛka sɛ Nyankopɔn nhyira obi ampa kyɛ wo. Sɛ wohia me obi wɔ ha a ɔhwɛ interview ɔbɛsɛ sunsum bɛsɛ mehu sunsum. Oh, okay. Ebi a me ne wɔn nkɔmmɔ bi. Wode ɔde fa Paulino Multimedia so a wohwɛ wei na wobɛtumi atwerɛ comment wɔ aseɛ. Mhm. Ebi a wohia sunsum number anaa wohia Paulino number. Wohia me a because of Paulino nti wo nsa bɛka me. Mhm. Anaa wokɔ me TikTok page a Follow me wɔ TikTok, wokɔ ha TikTok a bɔ Sunsum Ahoɔfɛ, wobɛtumi afollow me follow wo, wo text me koraa wobɛnya me wɔ hɔ, anaa wokɔ me Instagram me IG ɛyɛ Sunsum Ahoɔfɛ, wokɔ Facebook so ɛyɛ Sunsum Ahoɔfɛ, wokɔ Snapchat so ɛyɛ Sunsum Ahoɔfɛ, me YouTube nko na ɛyɛ Sunsum Ahoɔfɛ TV, me YouTube no sɛ mea metwa me movies gu hɔ, nti wopɛ sɛ wohwɛ me new movies a, mesɛ kɔ YouTube na bɔ Sunsum Ahoɔfɛ TV na subscribe, movies a matwa gu hɔ no ɛfɛ, na na yɛboa mo Dr. Light mu nyinaa ka ho. Mesrɛ kɔ me YouTube na kɔhwɛ. Mesan de me nnwom aba. Title no yɛ Fresing on You. Mesrɛ wobɔ show biara na sɛ wohia me a, wode contact Paulino, woka contact Paulino Multimedia a, wo nsa bɛka me. Show bi a wohia me wɔ aseɛ biara no, wohu Paulino a, wode ma Paulino comment, wotwerɛ no message a, ɔbɛ reply wo na wo nsa numbers na ayɛ numbers ne to hɔ a, amanfoɔ ha adwene dodo. Obi mfrɛ a nyɛ business asɛ ɔbɛha wo kɛkɛ. Nti na magya number no a mede to dwa no. Nti wohia me a, wode kɔ me social media wobɛtumi atwerɛ mo hɔ anaasɛ wohu Paulino Multimedia sometimes na na wohwɛ interview na sɛ wohia nipa no a interview no a wohwɛ wɔ so no ɔhɔ na ɛsɛ wotwerɛ mhm. Paulino no wotwerɛ na sɛ woka sɛ wopɛ me a ɔbɛlinke wama me wate aseɛ Nyankopɔn nhyira obiara a ɔhwɛ me ɛnɛ no wiase yɛ hu mesrɛ mo yɛmfa yɛn ho nto Nyame so ɛyɛ Nyankopɔn na ɛbɔ ne nipa ho ban mm. ɛnɛ boys no ɛnom drugs ɛnɛ nneɛma ɛkɔ so bɛhu ne ɛku ɔbaa bi ɛyɛ bɔnsam na ɛde ne ho kyɛ sɛ ɛnɛ bɔnsam agye wiase afa mm. ɛso Nyame wɔ hɔ Woma w'adwene kɔ Nyame so a, wobɛnyini akyɛ. Abrabɔ no a wobɔ no ɛbɛkɔ so. Nti mesrɛ mo sɛ yɛnsom Nyame na yɛmfa yɛn ho nto Nyankopɔn so. Onyankopɔn no, woma no hu sɛ wodɔ no a, ɔno nso bɛdɔ wo. Na woyɛ wo ho sɛ womfa ne ho deɛ a, ɔno nso ɔmfa wo ho. Na w'atamfo bɛnya wo. Nyankopɔn nhyira obiara a ɔtie me. Mekyea Danso Abeam. Sikani na ɔwɔ Ghana ha na yɛfrɛ no Danso Abeam no. Ɔyɛ Bononi, ɔfiri me kurom. Danso Abeam, baabi a wɔ biara no, papa, Nyankopɔn nhyira wo. Mekyea onua bi, yɛfrɛ no Ɔtan. Ɔtan. Ɔyɛ me ɔyɛ ɔyɛ me nigga. Nti ɔtan danso abea mu nua yɛfrɛ no ɔtan. Papa obi a wɔ biara no Nyankopɔn nhyira wo. Peace to everybody. Thank you so much. Peace to everybody. Yɛn nso yɛkyia wo a Ma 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 beautiful hu sɛ medɔ no. Nipa yɛ yɛn nkurɔfoɔ no ɔho. Ɔmo yɛ adeɛ no wɔka ne deɛ si a mesoma bɛka me deɛ no. Ohun pɛ ne wɔn mu na ɔbɛ sɛ ɔka mi ma asɛm a ɔka nso nyɛ ne korɛ. No dabi mi ti nipa bi ase o. Ɔho Ghana ho yɛ life. Wɔka ho deɛ deɛ ɔka yɛ no mesoma bɛka me deɛ. Wɔanka bi ama no no. Ohun pɛ ne wɔn mu na. Mɛmfa ho nyɛ ɔna ade me ba wiase. God is my savior. God is my saver. That is Sunsum Ahofadua. Aha ne yɛde nkɔmmɔ no nyinaa bɛsi. Me din no ɛyɛ The Fresh Boy Papa Gye. Ha yɛ Paulino Multimedia. Paulino na ɛhwɛ ɛdirect biribia ɛma yɛyɛ yɛdi saa nkɔmmɔ wei. Maka kyerɛ wo sɛ sɛ wowɔ US, wowɔ Canada, wowɔ UK na wosɛnde sika ɛde aba Ghana deɛ a, ɛyɛ Lemfi. Lemfi ɛna ɛsɛ obiara use. Wo a wo use Lemfi ɛmfa nsɛnde sika da no, masa wohwɛ biribi. Nti try sɛ wobɛ use Lemfi ɛde asɛnde abusua no nyinaa na wonnya problem biara. Ɛwɔ ho. Yɛda wo ase sɛ wohwɛɛ Nyankopɔn nhyira wo. Yɛbɛsan nso ahyia bio. Bye bye.